chere adekodi atafo hene aye a wakanta mogusun so a wose memma ne memma china a bepimo ne wonam okotwitwa ebemu ayi credo aye da no okotwitwa ye de bi ato ano wasena kwa okotwitwa eniema aya ekoso wo esieye ho no tan nananom si yesie funu yensi asem minimum entimi nhwe ma efunu enna ho na sebe yemfa nyehwe emefe nemom so se eniema bi yetoto ne yie Observanti way Emmrante3 Hene nana ajemfrempon tosum yenu ena yenua nana kusia dodona sanmane se bosso ene no ekodin komo ni nyina yefunu no a sese ene mo kasei edaso adampam no mu hu se omode kwa ata na so omode kwa adwoa ena nana ajemfrempon na wo chekere ni enti a amafunu ndaso adampam besia nadwia omuntimi enkonkosie ye na nso ni nyina mo na busua omode hyekan ni wawura no a wawuo no a se ene mo kasei waka pamunwa wamuntimi nkosie no chese emfa ne ne na asie bia no ne no mo hwe animu an se na o san campaign for makwan ama mutimi ekope baabi ede wo de hye na eto machirima na miensa eno no ena wo na no se o mayen kwankosie efunu na obeka efunu na abu no aye ne masbelia ena me ma me kosere ne se Miniano wuya nche na afi so no so onyini ye enti o se ompene na me maame ko sre no no ka chen sense no me susu kura mi wu at the same thing na obeye ana o se ane obepale ye guo no enti esa na maame ka se ne esa de papa no o he na adwini se fia no mfie na o ma mo ama yensie ne ba no na de tie se me maame nsu no fise minuanu wuye me maame ba ko a onu di nachi onu su sa ma onu su afrimu enti ontimi ni di onidi ohwe ase de osisi na wasaye ha otena aduane no oboni nuane ne de benidia na osu se da be kura ne besi adwo ye koso ye na bibia ba sabi we panyi won ye di tunanim anso asemo ye adwene ho aye ntiase royal family but na nampre bibia ye ni be bia won preso ye de koto nanim ye de nsaka ho de koy ye de kwa so onye dia no onye na ye de asemo nya hwe na nsa na menye ampa wa anye dia na sem titi ni se ye nkrata ya amfa ni dira manti o ma kwan ye mfa nkoto ban ni adentira o se da bi o mo gu free Jesus o mo ansa di ba me so wo kasa asem no ye bisanse na nya bia mfie duonu ni se na edu a wo da wo na ye mfa nko yifu wo se woni kapre na ne se woni kapre efunu su du nwotwe enegum na se woni kapre ne sa de flesh one ya by dia ye sa de kotuma ye abusuafo we ayare hosemu a se ene mo kasue se bia wo ben tafo ene ne mpotemu a pinche ho ne kohwe na ubehu se Sompa FM nsem twafo yetumra na ye kiresie we ya abusua no a wo mode se ene wowura no a wawuo no a waka mpema na dwe oda so demu a de da na homachimu besi na oda so dampam ena manso nti no mo chese sa asem kra wo fi a na enkomunim se na nanom beja manaka na enkoma kwa akokra na kirei so mbetena fi aba beka wo mo aka ede afiri honomo na ne nyina mu no na natafo hima eye ne mpanimfo baako na na kwabena ajekum soso ene Sompa FM nsem twafo di nkoma na nsema woka nyina ne se na enkani kwan se eye na natafo hene eye chenchenenchin eye tintintirintisam na wosenko makwan ema omode hye adehyebusu ya watafo bonte so waka obi tina wosenko makwan ema omokosia sesei efuni wo mu hu so so omokoto no condemn wo so so omokototo yo omohu ni omokwakoye ne bia say the kadesi wu a head and head time porte ne mo firi no wotwe kone de yetimi de kotam bia na adwo no wotwe yetimi kosie kopim dumienu yetimi sie ne si a sra mesra kakra ne say bambofo se se abanye say de chance be si na nwumre ye nya na wi nwumre no anya se de ne kokoto ho enti firi no nso ho kono de ebetima maso ne akwa akosie national security ene yesre mo bambofo aye wo kumase ha ba bia se mo wo mwa mo de beba beboa fo amenyumri asumidi aba no yesremu a muntu ho ana mo maye eja wo me ne ka bia ja timi ko akiri na wo mfa ntudu amaye na anyumri aba mbofo meboa ye
I was no zeze dia ye dia gese bambofo no kono mo kokobo na yenko ama no so na ye nua si ye ne mo kase woda so gina furu no ho Benjamin Kusi aka Eboso ye ne nkodi nkomo Eboso ma adwoe ye jo nana na ho ye de adom ne adwumaden ya na eja ye mo Nyankopon ya adom afredita na omumu wo no ho de be send why mati bibia na efunu da so dampam efunu da so dampam na edampam a eji de yi won de ko twen senkeja ye be kwa akokora no na wanya ne bofo ho akon so samre de Emmrante a ye frɛ no jo champon se de wa ye of dampam eti na busua no ne nuama na oni binom kasa ye no omo so omo ye so omo ntimi fan kosi dem so omo sa de akose fridge mo ana se no so aya adwene a chese me de ma so toto fo ma me di nsam na chi a me hwehwe mu ne de chese o ma yo ma adwene se anadwo da suo mu de ene ye kia ne ken efunu ebekwa amenem nti omo teta ma na akoda no ma fa kira kosi saa na chese de epo na akwa akosi na se wa kan susu de na ate ene won na ne eno na nti ama abusua pani a chese ono no wona na hema na fa no esrese nka bambofo emomoden a se wo mo nso be mo na ase aye hare no ma ba ha se de be ya bibia ekeka ne ho abambofo no be so ano ama bibie basabasa ensi na Eboso yi unse owura ya ye ka ne ho asemi oye desie ewotafo ena eba de hyesem a empempi ya no mo wo masie ya ye kosie wu mu enti wenu a abusua na ka ne so omo twama na da mo makwa akosie no o mekwa akosie no ade hyesie ho ana so mepa fikyire ba bia kwa akoto na to na said ye omo asi abo omo pone de omo si ade hyesie ye ho na to mayo madwen so mbesie Emmrante jo champon na Eboso kyereme mu abusua ni bi se nana ni din ama poster ne sunti en wo ma akwan mo nkosi o mo de hye no ebi so kyese da bi yesi wakọ kantam kesie bi ato nana so eno so ka obi nti eye de nya eye poster na nana ni din ama mu nti a anasa ntam kesie na waka ato no so nti na setele ya waka mpami nana ensam no de o se ye twa ye ni kura akọhwe tafo ahenie mu ne nsam a chese efri bed 1980 ena saa manso sem ne ahenie sem ne saa niema no ahyase ntenye ne na saa niema no eba bekoso empo se yehwe wo mo hema ba kwa no ye frɛ no nana adwoa kwadu yi adom otoso mienu a ono nso timi firi mu a chese efri bed 1988 no hyemu ama ne besi eye emfie empim mienu ne miensa ansa na ono nso yesie no na ensem no enti yedidi akire ne yehwe a se no kwa abusua no mokra na se so omade hye be du nwotwe ena omoda so hye mokyere a yanyisie omo enti omo nsem no weyi kan asikyire weyi kan wo se de anopa ne yekọ nana ho nana no ka ne de se oma be kan tam agu no so abusua no nso kyire ma omo kan tam anaso omo nya bibia sa na emum nana ena amana koma ye den se kosi se wo besie wo mo a enipa du nwotwe wo mo hye mo kyere no de o ma kwan ma owura jo champon ye bone mrane se kodwo broni ana se broni no de o ma kwan emiye nsie no so asemi die den enti abusua no ene eye nana agemfrempon nana tafo hene ne ekoi de se ne wo se yema aposifo ne bambofo ebemu o nana ansam no anu edin se wukọ abusuafia ene efie no se de siti ofri hwa na chese wukọ tafo ahemfie nti efie no eto aso ewo ho no ma ya obi a wotie Sompa kase ebo no se bi opese otwa nani pictures na so hunu ba bi a asem ye ka eye wo fatafo ka na woduru Methodist asori eno wo 3 miles wo no na won sabenkum so ekwan bi da ho nti wura ho no ma akọ wanim kakra bo nsa ahemfie no wo ansa na abeduru ahemfie ne fie a chese no sebio aye fidada wo honom na saa mre de ifunu owura kwadwo anaadwo champon woda chese saa mre de waye ofadampem a yenhu ne pomasi bre emfa na emfa baabi si ekosie no wo he si ekosie no adehyesie ya na se henfa asem ya ba be deja ewo kumase monten so wa ha ko ben ye da se panti o me yetiefo hunu baabi property a ben jowele champon oda ewotafo abonten so se beye na ye tumre na ya kyeresi amomahu se ensem na ye ka na nyese bia ye boye siremu ne yaka na ya sempa na ye se tafo yimbro numa asem na wo kan yo run about kuma fita bi no a
won't feel for to send your local community center or no. If you be a dick and Asem na working. A honum pepe pena samre you were champion ayo of Adam Pema. Na men can rant no abu mutrimopo. Send it ya kianiki. Intim Shishima, my yacht, I say, Medime, my son, and then now, bear and not why? Ain't you none of your heart as a Sompa, yeah, my son, say, I cast a Sompa market, your panty, now, then you be a pin crack of my debre. Traho, na, ye gusu adeka se be Kurano, se be business, cre, no what your money as about ho, and I said, Chananopa, you know, Siakasi Musuno, you have bound, and you know, we will keep you why. Matia da siyenua Benjamin Kusi aka Eboso ene ye call ne nchene ne kodin komonotafo abonten so o madeda funu fira homachi mu besia nadwi adaya ebi chese na na yesi ne dia ma poster ne mu bi na na so chese nye noa na mumura na wawo ne kantambi ede to no so na enkozi so mbe ya amamra yi ne ma fi honom no efunu so bedampe ma ade ache a ene ogusu abiampem Sompa FM nsam twefo so ye butu ho abusia ne bi fira to bia ho bia ne de bebrem na na o se be ma hwede ye dwura ma hen sa brede ye wo kasa na se mina de tia wase na de hia wo no matu kwan no wo mo kan ne hu sa boa no usura ne takra be ba fom na se achi nya ode ho na atafrenti wo mo mra fie no me mputu dwuma na na ne sentwefo atwetwe nkomo ne de ode ato wo no manim se enche kora wo ko European tour na adwura de hia wo manya bie wo mo mra wati asase yantam de ato ho a ade bia da ho mpeso wo mo ye no wo mo me ne fa enimonyam pa enfa mra adwuraman wo se wa bie na pono mu de ato obi bia da wo pepa so oba be ye mputu dwuma ama adwuraman no wo mra me man me nana mo diaspora fo mo abrochire man mu nya me hia obi a group no kakra na me the state of adwura to monim na mo mmode abere man ne mpanyimfo ebo na mo se bibi e baba bia no yenni ewo yenum da bi da yendi meme ne panyi bia so ndi na mo ye de boa ma ye ma no apa ne ntima papa fra nti wo ti abroche na wo fra adwura ma wotum nya ode na hu se wo fri kro kese mu but man nya wadwen se adwura ukrom adwura ne ye kurase enti no wo ba na wonya sika wo besi dan kese wo nkra no komase na wo refi ukrom da bi panfo se wo se achi nya ode ho na wo tafre wo ye dan ukrom ne adwura. Me, I'm proud to come from Ejura. Obi am say, me for Ejura. Me nyamedi wa hinu kuran baby. Me ko bi am say, I'm proud to be a citizen of Ejura. Na me ko Ejura. Every weekend me ko Ejura. Na ko me ko Ejura. Me de kura se me for Ejura. Inti no mama mutumu nyamode na mo ho sepe mo se mo for Ejura. Na bibia nyamede bedom mu bia na mo nwene mu krom Ejura first. Ye wasase a atu kuro no wo ho a me de atu ho twen mo. Se mo anyame be ka mo nsa mo be ye mo adwen se mo pedense mo ba ye betwa bia mamo. Na mo so motime besisi edan abehye kuro no animonyam nti adwurama diaspora monti na berema eba ti me ba na me no makasa ma tese mo so mo de anije tweme ti wo wie ye ansoada na wo se be ma hwede esare tudwa ya wo si wo tu mredi a kire sie efi se wo be fa no wo fa no mu tuokuta ya obe adwurama he no emputu dwuma wodo a waye ni nyina da wo de ato nsantwofo nim me ba hen di ka pa me ye ni say Ejura hospital mato walk ese afa hospital no first hospital na ntwie ni nwa kura ne nanenam ho ti me ba ya me call me say no we no emwa because wo de yare ni kura na hoho bi kura ko hospital ho yeso ehu say mwa ne ade ne nam ho emmo yedi papa ti mato walk ese afa hospital no ho na me hu say doctor no medical superintendent na wo hwe hospital no so wonyi ba bi papa te to quickly no me catch him before say esi dan the doctor ne tinamo nam so me yes 6-bedroom story abrosan ya edan ponsia ne wom ene yesi e de ama doctor no otim sese woni na busuafo otim a onya adaji first na yeso motete mamponi kumase no mo ba adwuma wa adwura na se wote mamponi kumase na ba adwuma wa adwura na anajo emergency bisi anase bari makura yare anajo no why doctor be na ebehwe no tie ya dwen say station doctor no man ba bitin accommodation ti maye no so 6-bedroom story no ama doctor no ayede ababet nti ho aya me pay visit to abanyuma mu na de nti be call fire service ti me use fire service for no so omuni babiti o ma ya transfer me from various places abakromu no omuni babiti nti omo ba o ma chekura 2 days no omoko nti emergency bs wa there's no any fire person dey combat fire no tell so me na nane o ma for no share na ka gum say ye be sidam mo ti no so yes 7-bedroom semi-detached. Wey aye bema was there hwede eno no watumre no akiresi adwurama he
I was on 4 fan while I come on say a Sompa 93.1 Sompa 93.1 enyumre no nsiaka se na nsan ba bia wo bia no yeguso ede esomo no kai ho on Facebook aya Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wadwenche ne unsusue ensem ya ede be ya wo de wo kai ho no mo a obehu mfoni obehu eho videos no na de wadwenche ne unsusue no mo toto no mo egusu e be kase ne de mamo no a ye be kenkai ede amamo yento aso na yenko enim na yedika to mo nkra dada say non teaching staff wa womo ewe teacher training colleges a wodon de omo nkuku no mo nkaka egu fomo ase ne mo kase na womo etitifia na odon ya domo beka ya enu anopa ye no nsia kase mu no ene ye to mo nkra se eye sa eye ekoi ene National Labour Commission mpanimfo kwa akosia no ma kwawre wa kwa akobusa abrewa a place ya tamse ahwese womo ebepe eye ensempepe bia ka che womo no mo tuate no a womo ewom no ma tua sensen ene ampeniampa meeting no ekoso enra ema ye tete enanwumre ene se womo strike no wono mo atwea sensen na che womo atwea sensen no National Labour Commission mpanimfo aka che womo se Ghana Tertiary Education Commission mpanimfo womo enkosia wonum na Fair Wages and Salaries Commission mpanimfo so sombram atena ye hwe woman sikasam no ntoto so esoso ebebem no ma ahweso womo nsam no a womo ka so ma allowances bi aka kamuni adade no monhwe no monyi emfemfiri ho ene nam so ma Colleges of Education Non-Teaching Staff Association of Ghana womo chese ne strike no womo etwea sensen na wotwe no ma hwe aba ni mu a na wotwe na chire no womo anti bibi papa bia wa ene omu di giremu a agise bia Yesu ba ene enyade a womo betwe strike na sensen Owura Samuel Opoku National General Secretary de makoi wone Sompa FM kase edi nkomoma o che ni nsem mu sei. The Colleges of Education Non-Teaching Staff Association of Ghana, SENSAC, the striker, they declare on Monday, and the 14th April 2022, you are suspended striking. No people say, at the end of the year, you are suspended striking. And the Labour Commission, that you answer for a union, and the government team, represented by the Fair Wages and Salaries Commission, the Ghana Tertiary Education Commission, GTEC, the Ministry of Education, and the Ministry of Labor and Employment Relations. We meeting, the bar say the Labor Commission ama abai no na wotwe a mumfa enyan hye and resolve ye issue. Mu wie no mo say yentimi kwatena se ene aba no nyan hye abra ye was strike enti yen call off the strike. Na numre no ye National Executive Council NEC ehia ye meeting ti wie no a resolve say we will suspend the strike action. Na ne abaya akosinkonya na de to manim no umadi ho djuma. Ti se motie say ya suspend your strike no na no kre. The colleges I was on phone in the Owura Samuel Opoku na church of Penny de Ma Colleges of Education Non-Teaching Staff Association of Ghana. It's almost strike no more chess or much as sense na watching or more share anymore sem komo National Labour Commission in Penimphony abani o madi no hwe be na watch eche de na also mu sem homa no chichiba so ma hunu we dia na nyomu di gina mu say ya ene na chese oyo nti obi a case but na fia kozi se omo nsem omo ka no omo ensa ebeka wugusu a wuti anwumre no si abremu kasebo ewo Sompa kasebo ewo so pa ti sef mesha kobira watin habegu fam na yeda swada ye gina mu wasante mantemu aka ne aban krachi anu ogina mu de mo oboase onu monyamfo ofori ageman akwasi ana hutedi ndi zuba eno waso on TV da sensem ni bi wo ho a ekoso ya temu adwuma kuo no mu a asa ene tentem ebi so akwa bibia wo a ene ye ni ntem kora na wotumre ndi aba be kiresi edi akwa kosi yewura James Chachikwesi asama eno aba be to dwasa papa yi wo mo ne mo mpemfa potomento bia da nkom na chebe dwafie no eno na no wo kire mu a wobusa se sensem bi be ba saa na wobusa se tachiman sauto onu monyamfo ba je mensa kosa ene Christopher Basonten ba yire de no eno so da be no mbebu asem no wawie na free say ye papa je sisani ye bo aya obetena konwa so se otemboafo pani no wa hye atemu adwuma ko na tade tum ya enye kora na ekoba sa emwa wo se papa benkenda power no na ye bambo so afo nsem so a wo kan ye no Ghana fo entimi mu ye ni nguso ye wura ni sempa entwerefo ena twetwe nkoma a wo de asem yi etu ye nim
baby a democracy aye adwuma bia no the principle of equity pay yo enama democracy ejina enya fape enti ko baka se ye democracy na eduru fa bia ne akyea na efeva efa bia eno de ede amememfen eba omanfo no emu enti ameka sa ne se sa interlocutory injunction ya Supreme Court agrante ama omo de Asem of MP edikoye no say ye di asem wi ansa de hu asem no babra ne mo do me no the same interlocutory injunction and this was go siki bi say yen twentwen MP no what achima no so ntwen ensay ne yen di asem wi ansa ne hu de ko aho de no antentam yesi yentimi ma tachimanfo enya obi a wonsi omanem ewo na Asem of fo no so so Ghana fo say ko ba say eni kwase tachimanfo ye di na omo of representation in the same vein yentimi deny Asem not for no so representation but no de yaba no akawo e ba sa na ko say Ghana ba ko no MPP mranko ena NDC so Emmrante eno na ema yeru akanda pa o na national security minister enti eman tetefo adwuma e o maso to form etietie no ma betima ha o man no da no ene watietie ma no say amanfo no ye nya adwempo bi say Ghana ye judicial system no ase intentia eya ayomo ede enti won hwe nya ho bibi na meka say ajo before Ghana etie yewura kandapa na ma pepere yo na all kan wasem say ye mani daddy you see justice must be done and must be seen to have been manifestly done e dey dia ye nyina ye behunu se asem we de bibia pepepe na Supreme Court ba ko a judge pani eda no judge pani enin yeboa ye de asema ko afa MP contest on or Asem of and the contentem sa de fa techima de ende I slow to say achichide ne nam Supreme Court justice chief justice no ye ba ko pre TSN no say wa hwa ma Asem of de akọ speed no ma techima de no so akọ speed say Yera eye zuba onmonya fofori agema akwasi ene enani afekire pa na ene techima asem de ene wanti courtu omudi akwani abapa yɛnto so eguso de mo Asem of Brase Adwani no abo James Jechikwesi na asem ya eye enra Supreme Court mpanimfo boy se hwara ena wankwanko gina afikyire kuranko kasa we MP de ma de so mo Asem of abaton peso so anyesa watombra kase ya ene ade ni di no mo de beye no na efimra Supreme Court mpanimfo tena se bu asemi ene mpanimfo atwotwo ro apepian komaku ne nintini a ekabie wo mookramu nyinara cheche o madwene ene mpanimfo so mabadwusem ngitu adonko ye nyinara we kawe ena Supreme Court wa nyade ena we susu chese ne kwanso ano no Adamu Dramani Sakanda de nya sa na ye ya ono no kodam we kura de so ankwanko demu a se ne na watu adi no no eno ena nsusuye bi ba se titiro ene Professor Stephen Kwaku Asaria papai wono susu mra wabine mu pa wodi nsusuye Emmrante3 Adwani se ebeya ntempara so kwasi broni kan se on resign se Emmrante3 Adwani ma de so mo Asem of abaton peso so na sabato commission mpanifo eka so monko by election on mpeso no so a sabere ya ne nkrata nyina ekuta no wasa akogina bio na ohwese ne osidi nkunim e wa Asem of abaton peso so a owura ne sa akogina bio a obetime edi nkunim ebio diama NDC amanyuku no na sansusuye we ya owura Kwaku Asare edi bei na Sompa FM nsɛmtwɛfo ye ne sɛ ne ye ne jamre ye nimu enti emu samre ne mfo no sɛ sansusuye betima ye adwuma na enam so ma ye ne lawyer Ohene Amankwa Jan ekodi nkomo ekobusa ne sɛ lawyer ensusuye we ya wunua aye Professor Stephen Kwaku Asare di bani o ye be ye adwuma no ene wo che sɛ entimi nya adwuma na nka be ye adwuma na ndi kwan sɛ nka papa ne twɛn ama asɛm ne kwa ekodu Supreme Court onim ama Supreme Court bua ansa na waba betu sa na mo no enei otu a enye ye bio Sompa no obetimi a resign na or resign say home because we are about the same obi ade no echo high court o keko ana high court ni bi asem we ye no o declare say kwanya o pass so a o de beye anti no enye ne kwan so ano no because abira na on file the nomination that unqualified because now owe allegiance to Canada. Now, sir, seminal ewo. And no na acting pen so could do Supreme Court. Supreme Court the tabu and I say Johnson action to say come to me who do themselves out as a member of Parliament.
And this Abraham and the worker say there. Want me holding herself out as an entity or resign as being. Because I court the decision not expanded and to say, if you are court to be a one and need every both side decision no good. And as I see as the Supreme Court to say, please I bring to say, so something matter on he cannot hold himself out as a member of parliament. And to set us men or they resign as who? Okay. And then so we are not so in China and they say now the Supreme Court won't hold himself out as a member of parliament. Those will resign from parliament and your capacity as one. And they may not in the first place that issue on resign for me is problematic. Yes, also we any issue and I will raise. Subsequent you didn't call a high court or Mukodi Nasama unqualified. And then cut down one cast still sign any homes and seminar. Or mine not be not could not court. I am going to quite do because when you lie on oath and the schedule and other charges. Now until such charges no A B are taken in the case. Why internal protocol? It's only interest it's over prosecute. And I see the assembly case no so only for your journal. No, that case is still pending. And then Sabri case now offered to was Supreme Court to know that ABA offered to the logical conclusion here here. Never, but until say ABA over for review. Now review our 10 injunction and deny the to they say technically it's not the member of parliament. Now, Electoral Commission then declares that because of the pendency of the Supreme Court case, I don't see a bit complicated. It's all simply so just go and resign. That's why I declare not for contest. Lawyer, I thank you. I thank you too. I was for lawyer or Hina Mankwe Jan and Yanine Kokodin Komono. Nani na kwa yin susia. Ranum binoma de basen kebeya. Ora James de Chikwes in Raspe Genia. Ene na swaya share. Ewa sin of about on Persuasion. Kwa resign. Na by election e ba. Wasakwa kujine biona lawyer Hina Mankwe Jan. Yanina kwa kudi hun koma watche se. Sabrene chum. Sana mo we utuni na enye yebiu. Akakra bi na Yesu amani hu sane ba ye befa kwate bi ato ne ho so papa wonye boni biada de na kogina parato anim ne ene asrafo ahim tesubra nen ade agunu so aboro no a na chirimpire se de benye kwaje wodifu yesi ahoma no wawom entine mantampia mu na chese enye ya asa ni nyina mu mpo huoi adasamane ho manfaso enso agya Kristo sum eduru wa ye bekai na ye ba be se fen ya na nipa bi so wo ma fabro nya ho ye wen krakase krono ne abonefo sem wo ma prosi adwuma ko nso de hyehyɛ de agu akwam ya wo botemamufo ne agapade ho ban obi an kana koma entune yam wo se regional command national operation MTTD intelligence directorate wo munyina na akaba kyiri mu se wo bebo akwantufo enyina da ho ban ama bambosem na tumi afa ne ntoma papa bi e de agina so ni titiru pa eni kwawu se bomen se ne ne bokuruwa anase sumuna kase wonu mebekwa kwa akwadi Eastern nada wose bambo no obagiri mu pa ede ama om na mmom yene akasa mfie hye bere nto yensemwe na yemo ye bambo no so eho eban ene ye japade nso so enyina na ye bo ye homoden senka santimantemu prosi kasamafa wakasa de ma prosi adwumakuo ASP Godwin ahanyo ye ne bekwa o man so na ni atwetwe nkoma busa ne se so eja ba me hyehyɛ be ne de agu akwam na so yese ene ejai akwansa ponche ntokwa ye peja kosuru se ya eja hianyo boni purumu bom se ya hwenu wabu anichie enti yenim se bia nwumre de obetie mobrosu no ne atwetwe nkoma wo ba papa kuku anyando wogina homa ne so wo so ahianyo se beye ne ebenya papa ne ehunu kyehye ya ye de agu akwam de titu ne asantemantam krotam kumasimu na made hyeda wo matumi ada na so eja hianyo se ene agire ye bono na so ye gina so ye pusu ahoma no ye nyano a ye ne be twe nkomo awzanfo eguso ahwe ne mu se ASP Godwin ahianwa ohwe ne amansa din kuma asantemantam se post adwuma beba wo man so na waba be kire mu nsese ya asante ene ne mpotam nyina de hye yen hwe ne mu mfa mfiri post fo ho no mu no a wonya ma ye yento aso e na ye mfa mu nkokonfo no chaban ya sabia se yetie fo pa twere ampo nyankrompon ba se ya de mahatam no nkomachi ototoro nso tonso ba wi opotentimu a wade jafa dum ne mu no nkom gine matata hyiramo ebe ka hyere nso awi ya pram tubere kasem ne de babatu manim se emema bi ne nwechese emema no kra na kan dodoa se ba bi awiase keka koyi a obon se ehunu TV so
na TV so a yɛhwɛ no na awo aka ɔbaa bi na ne kunu gyina ne nkyɛn na wɔkyem nyinaa yɛ no push ɛna kyem na ne nsa ne nam na furu so na ne nsa ne nam ne tirim ne adeade a na Ghana mɛma sɛ wɔn kɔ adɔ ɛma no wɔn srɛ mpanimfoɔ ahwɛ apɔmuden wɔn nsensɛm so ɛne kɔnfɔnɔkye aban yɛ asabea mpanimfoɔ sɛ bɛyɛ nka Ghana sɛdeɛ ewiase ani abia yi na sɛsi yɛsɛ degeta ɛne yɛyɛ deɛ na nkɛma kwan na nka awo ka me yere bo ahema na nka me gyina n'akyi na me de me nsa na me de nam ne tiri ho saa na deɛ pushi chimchimi na nka akɔda na bakama na ɛba saa no ɛna yɛne Dr. Elizabeth Esi Crensel ya oye gynecologist ya oye adwuma okonfono chaba ya sabia kodi nkomo ema o kire se na nkomu nya ne san nkomu susu omo pe komo pe pa na so konfono chaba ya sabia na esi wono mu sese no so mo ka so omo ye ne sa enye yie ewise labor ward no a wo yire da hono no a ye gina wo no obi gina kire next wono obo ne nsa no sei sa bo ne nsa no enti ahono ne yema kwan na wo be ma no susu behwe obi yiri ba bia na enye ye eti konfanoche no sese no omo nhyɛ da ni nokwasi bonika ne se space sa amomotimi e de yesa de no na nka omo bepɛ kebe ya kono eno susu kran ka beboa e man ka omo doctor fo ne nurse fo no a omo agi awo no omo adwuma aye mre de amom na mom adagye ne eye space ya enni hono munti no anama aye dene se sa na mo wei konfanoche ban ya sabia mpedin fo ne aya sabia hodo e wo Ghana mema sei wono mo ebeye bi edase nka ye wuti pepe mo anu no wa se nyinsen oba ne be me ne hiem na nyinsen bae na so oba na kwa wo so a na ka be me gyan ho a ka nu de papa na be me na man moral no so hu bra oba ne bre but the problem is that our environment na ye won wo konfanochi main labor ward na ya we yire awaka no obi so yire wo ho nti se ma wo kun be gina ho a say obi so yire wo ho a wo aka no only a limitation say ward no labor ward ne tie no e open nti se ma obi foforo be gina ho bia wo be hu obi so yire but baby to say special ward see ya wo yire nko na wo and then you tell me wo be gina wo yire nchen kra e ma ne moral no nti se yekwe enim na se konfanoche ye kese na yetuminya labor ward e room we na wo aka na wo yere nko na wo ba ene be ma no kra ye hia mo kra je mama ba wo be kina mo nche na at least wo do so no na o papa ni hu ni future na if no kra ene no kra be boan nti yetuminya space na ye be pese ye be na sa Mama so baby me that say Dr. Elizabeth Esi Crensel yete ne nkano oko konforocha ba ya sabia kwesi brene kan se oye senior gynecologist e honum ena na ochese nye se bia konforocha ba ya sabia Dr. Fontimi nye komitima ya mana broso omoni o manese fo no na musipesi ya omodi bedi se adwuma no ena edene sa labor ward mu ye be mienu o se miensa pe eti sa oya wa adwene sa ai ena wa ka oyere wo kono akwa akogina ne nchen na bia sa nwum kura wa akwa akototo de agene tata ananse bi odo nsa akwa akofofo na furu so ne ade a ebe dine na kese obi yire soso no awaka na okwa akwa ne baabi ene bema ayede no na nyina mu no Sompa FM nsɛmtwɛfo yɛte si montre so yɛne kumasema de hye mema ne ma edi nkomo ne yintie wo mu penisa se me wu a me kunu ebaba be gina me nkyɛn yenti a me penisa ne se ene mema na omoba no mumu ma enti se ne awo ka oyire na se ogina ho a no wo hu yawa oba na fam next time no obebu oba no enti me that apa se me wu a ne kunu ema ewu a mema ne be gina omo ho no mu hu yawa ma na fam o ma ne no ko obenya tema obehu bra me bre me de nka me pese mema me kuru ba be gina me nkyɛn se wo fi se mema no boni wo mutiru ebi okura me hyehyɛ me twira gu people so say amikru ebi do time say wo pe okuru say awaka wo no kura na wo no eni ti na me ma adwene yam say me a me kɔ na me kɔ kyem na me kɔ wo ma awo a me frɛ me kuru say ma wo awie no ba me penisa
no crescent will be who say chim no but we had the crana bema or no one chim bimo a china crabby crown one can't as some the crown for Oka say who bram me bray oh now quite an hour if it's on their back coming more dinky commitment jam in chain ama medem safi fanse mrama kwan se medem sabe fa ho amaneti mi awa kame odinki de kamaye because no ma wo mi ensam yere ni nkora ni nyina ye operation ni nyina mi anam de ma we wa osanka oja ne nche na ohu the process of moye so any kwa mo fa so agina wo no in terms of say you be twana na say you be gene straighter efe senka oyiro na won say we dey opie no your buy na so you be ma instant enye se be from phone so abo amane se blabit Abuzanfo ntia no mrantie ne mabawa binum enu omobɔ nkomo no na akɔkɔmfo no chaban ya sabia e word ho ne manual salaya ye eya asem keto oba obio wose debi nso acha abusumi nsia na ose di so na nafu de twe se no bo adasen na wode ba ade ubede no agadi entia no wo mo a na omu susuo se be ya ye ma kwan ne se wo mo yire no mo wo mo giregyina mo nche ne ade a ye de Dr. AC Crenso kodi nkomo na eye ebinum susu no eche o madwen de fa ya bo amana Ghana ha emema no ma prepare for sa ya boy ho because Ghana ha mema won ye no motia no oba bi wo asabi eku otumi gya ne nan obi ba kɔ no ma petese abeka kire ne dise frɔkɔ na no awo ambegyina ne awo ne mo wo yi ma heto ya kase ebo so anwure nam de yanwure ye ho abusiafo ya to akase ebo no eso national president ma Ghana Union of Traders Association ura Joseph Obin wo kasa no se sa bre mfireshi no a ya edi ade ncheche no enye bibia na wone yenua ba ma ya de nyina o ma ya wadubu achia no pe wa ja kentenwa e wa de achia bia dwumade so e no de asem enso editu nanim na wo kirem se kwafa ba nyina covid entumi nyini mfirimo estate rate ka ho benchmark enso ka ho te keka ne ma nyina dade bom sa no a na kwakofa enwene pa ene de abre o man no ye fair port operations na no kure wom ni say ye ka say trade facilitation a cost of doing business, time of doing business, and ease of doing business. We share cost of a time of doing business. And now, a bank say through palace system, any items bear for share on media back. It may be solve ease of doing business, any time of doing business. And there's no doubt about it. A back cost of doing business there. Ukraine fees and charges be a war port to honor. And no. Akwenumuye yedi paperless system no bano na fees and charges at the port no na ye 19 enti yedi economy management team transfer no ye pronounce down to eba be 12 and san yedi paperless and say no ba on the ben fee 9 ya yedi ba ye assign nyine akosoro akodu be 18 19 hona enti na say sa fees and charges no emwa yen kakra na wo share shipping lines for no so o enya wo mo aboso to me or charges and you may be cry on my woo kwakutia same rate and say $1 or more same rate and no cry beyond the Bank of Ghana rate now yani ataka once wura wa be good president ya wo gina musa sempremo ne yakote na 175 inflation sabre ebu ban o mayi mu no yento so na yemfamo enko ahoma no so na yenkodi enkomo kakra yadama ko boase sanso sambeka hye ne nso anura ene yeto mo nkrase Emmrante3 maba wa binum akwa akotwetwe sekan e ma ne na yehuo e wo boase na ni enyan na yebusa se anwumrei e hot senie ye ne small honorable won patamu onomo eye asambere man ye wo boase sanso honorable Thomas Ofori nkodi nkomune musa se onwunu ju nei ene ma te se ohoni honorable Majoy ya jao megiri sempone ye na me adumo na so e erade adomi ate se nso to gidigidi panch we de monitor won wala ni mo twitwa nsu ni to hapa anti na se obo assistant so hot say no mo twetwe se kai prepro mo ne ade no anwumre hot say sisi ade anwumre de hoboko ba no anwumre no mo twetwe yes ade no ba anwumre de hoboko ena anwumre de hoboko ho na aposifo da so ho se ne tete se aposifo abegu ono mo yire bambo mo da so agu ana bata mo da so na besine yanchiri obia da besisi ade yanchi obia de o mo che no ono no ma be no
Ni omoche no no ma be no. Pacho. Adentia. Nti no epra. By on say bass no Sompa 93.1. bass no omoche no epra nti ama ya man be. Na woni eprepra no so no wo mo te say. Oh, omo ho ye ba joji ni na amsa na de ya critical kakra ba se de. Ono kwa na ne de ye yi kakra. Yo. Ento se anwumre de ehwo adwofo mo ho. Oh, hard form. Yo. Ono bunsuo ni ntu de ye how ye da se pa bibia ni a ye be se pusu ahoma ne aba bedi nkomo why. Yo, Abza Fonti, Asambere Mai, ya wo Oboasi Sanso, Honorable Thomas Ofori, and Yenina Ekukudin, Comonina, Emmrante3 Bawa and Romoche Sekai, where the Gina way to call, now where the Gina way Abasa, now we so Edisi will BCC, ye Koreas ye, ne binme prepare no share, now was ye so mo paka, a back on for Nocha Baya Sabiana Pussy for Esusuko Gugono, and Asambere Maneka saying, you may ya, Unuju ye, Obetimid in said West in the Kuku Swaka say, a hard form. Yabako near the Chilebusia. Ibe fra to bia ni nsisima so ewo ehun ya kwapo ye mantemu process inspector ya uko night duty ekuapemla tenkwanta kurupon sabre dia bona baso pa Emmrante3 Asem Mpe ya sori anadwo atwetu brama hye ho na wo mo kwa wia gas filling station bi e wo yokwa na non inspector kuntu bransen wo hunu se Emmrante miensa na ba no hey wo yeso obetutuo na Emmrante na to no ano so amaso dima ya wo na fe ba koda fom mienu e kan ho hani ye dia ha ka wira dwane enam somo to who divisional crime officer ene ne Emmrante enai kan ho bai wo mo ba na chesa Emmrante ne da ho mpaka ya wo mo kwa na ne sisi nifa esoro na tuo no aka eno ne yetoto na no a wo kyerem se friend na siantwi wanya mfinhia duonu nwotwe efra santeman pon waduru wa akobokro no won ma adwane no maswe ena kwame enso eka ho Sompa 93.1. Abza yankin kama jen check akrama mo yankin kama jen check akrama na ensamo amode aba no yakin ka akrama mo na Evelyn Fosu agyan wo hwe free techiman no so de aba no nobody breast was Sompa news the best pa Destiny Amoa oso ochia yen ye friend Destiny Akrokare osim fat ye ba yen che nenso de we aye bo adwuma no enye ne wanwase ye be fa o maga na nyina boso osi Libia boga ene wo ye shelifu pa black shelifu radio business mo nya menka eme de wa mo mi din timi emeji post bi e ma so ya kwabwa na ye satawali me twaso a wasi wensu ye keke kaso American Town kenke house no wakasa no wasi mama hawa kumsin besan ba esemra no etimi eye na dwuma na ochia no papa afeura amufa second vice chairman hofo kasoa we eye teacher constitution wi amwase wasi supreme court akase wa wonte ase bia na transformer ben wa kono na wa tu Hail Selassie Sudie ni wasi patriotic voices go so eno no so kasa se oka Ghana na we MPP free mu ana kwa ete se waye nkwa na enchini mu Ghana for to about 2024 enfama NPP amanyuko wasi Dr. Kwame free incoming national organizer wono so wo beba rendi na oduro nyako wasi Dr. Bedi Kwada so aka prosini na duro no wono so foro Ghana ese na anda kwa kufado wasi ene adwumadenti ensan emo montra akonya ne so adu jamfi eben wasi fantastic news Golden Kingdom Asante Mantem wasi Supreme Court wode na sema ba enunti me entra ho emeni disi amanyuko so enada obiada oyibobu aten atwema enebehi wose ene news no wotie pa lawyer Justin Kodua so wose wochia no papa ewo ho amisku espelele kasoa eno no so di free wose how to aso jachi question issue no de ese yenda ense na ho pa ede magana fo sanse o man mienu de untumi ensom o man mienu aye atanga benade wose wochia yenke ono so ewo contenance wose sede afe nkwanhia ene akromfa remfo dwumade kwaso no yade ehu pa ono so de no se akosa entwibo siako wose wotie yen yabo ama akonta ono so de a ode abusia edoso yawo
edoso Yanko Amanfo Close you. Ye call Amanfo Close ye demo sha se South Africa bonten so na se ne munim deda no ye de ka to menkra se nsu kese bi ato o South Africa bonten so titiru no omukro ba ko e friend se Durban ene KwaZulu Natal nom ne ade ye se nsu ato ama eyire bunkama fa Amanfo fie e ma se binum kra nya ba bi mfo mutinto na awasam esi wo kromo bio ne se nsu no to ye no a etwifa Amanfo fie etwifa Amanfo abubu Amanfo dan apapa Amanfo dan so ne ade no a ene ye se eye nadmufo no Ghana nadmufo no munua na e South Africa fo ne so munnamu no munnamu aboabo Amanfo wo munnamu amonkɔhwe ayi crocodile kra ka na se ayi ye friend se dencham no omususu no wo so masala e be dunan ena omu yi atie bei yi atie basa ene se ne bo na arahosam ne se nsu kese we ya atɔ South Africa bonten so Durban nom ene omu nkronkro ahodo so a atwia fa Amanfo dan so no entiti a kyese nipa eye bebro eye ahasa ena se ene mo kase no bebia wo mo eda enye yeso wo mo kra de wo mafrim ema pim so no wo mo ehu bebia wo no mo afafa aturenche mo boafo nyumeku ahodo a o South Africa bonten so gusu a yo mani abede se krodo mane ene bidi enso jankasa mrekwa de wo na deda wo mo epe na wo mo aboabo wo mo a wo mo ho akwakokamu nemom akyekyedia no a ene ayi your friend said denchem no a wo mo akwakọ nwo mo no ena amani wo mo ho adwiri wo mo kakra ye wie kasia no Tanzania uba adwumakuo enso aba ya ababade mu o magana kurebi weni wo sika frɛ no atetefon na waba no abefa do ko ba bi a wokɔ na wo mo kopie mu Tanzania no efficiency ani na enso wo mo se wo hwɛ abija amra pa Tanzania eye na adwuma ya wo mo hwɛ wo mo transportation na se wo mo ka kɔbɛde hu nsɛm de agu fam de ama wo no no waka obodu ya de ahefo mu oti adwuma wo mo ye na koya bobonua adwuma wo mo ya enye entine so amde konkɔ ho na so am se nya wie ye no tempanifo trase no mu nu se ne ekoto ne ntwan ye no no mo bekasa obesa ba be ye adwuma wokɔ Tanzania omo Uber X saver and afa Uber XL services enso ewo ho o my ma kase no wasi dokro na be ho mekɔ ho yenko enso mekɔ ho yenko na yesode apesma kafo ne ye mie no wahini ni ama crunchy adazo asof mami premier ni mene nana ya obo amali bia boga na nsa na yesode no yesesoa me kotokom be na kakra ne yadum wo monkanea se dum so no aba ICG fo mo mu hunu ene bire awie bire de dundum kanea sa wa mo nipa kokono a e de wo ha pa aba kohwe enkwan ene etuo safe ene more no mo a kuku ajando ndi aje fridge mo ayese nti esa do ha be omo ye ni haji trouble so de ye mami ICG for yesrem a awuro wom nti eni pe koda na fe okura papa hu sa aso akofro bass bia na air condition nye na ado ntumasi kokoso na agina mu hu emwa otafo hu ane so me kotoko ICG for yesrem a mo hwe na enkania na munchucho na se dum so no kra na asa ba mo me hunu se bia na ye badum kania to so ne be ma no ahye ne ma na ne osi wo etwen na mpofiri mu sa na waya benkwan se fridge mu yakopon so si adom akina ye de Yesu tumpam ye de Yesu tumpam ya ayi yo na se kina e de akosi edwada ekwan ya ye bedie nyina na ye abusua yenkwai na Asem Mpe Nipa mandate 8 nene dometra senafi omunkeja nsum kuku Veronica Jando akosia somu Elizabeth na eye akosia jewa akode kwabna kese Mofi asante ebu Benedict woni yesemufo pani semu nyina ma yen ma ba bia wo bia ne ebebe ede emamo yenkwai na Asem Mpe Nipa twaso